ukọ adumu a ewira agi emia udu ukọ kejetia otekọ so ne statue ni nchen ho ne mia ni nyina you know what is happening omudu ho a omo se wira na omo kwa na omo bie nto omo nkodu no ne fa ato egu fam so twam wo police fo animu keme fo task force omo twam wo animu anka sa task force won kofi nkomo adwuma no ese komo nyina gina kwa no ho abobo ya afa bola ehwehwe gu no nanka omo ayere wo community police yes community police komo adwuma no so omo ye eni kwan so omukọ edwomfo ma no ho na kotete wo mo dabi akobo edwomfo ma and this is what you have but kofi who say sabre Kumasi ahetan all because emra no a etwa senka ye de ye adwuma no leaders no afeli omo ntimi fa mra na nya adwuma but who say some leaders here nanka omo meye leaders a omo opposition a who say omo onsemo a omo beka to favor omo a political party nanka amanfo so send you pass message de ne ba obetimi aboa ma laws etwa say enforce wo Kumasi no etima ye adwuma but here be the case kofi ye the some leaders ne ba say ya na adwuma no afoforo wo ma yanko sokoman me ne wo ka say Elvis ewo ho na eho de no krade ehu Elvis Minia. Good morning. Good morning, Minia. So comment to say. Oh, Minia. Yakwaya nam so de enyekra. Very pathetic. Who expected Saturday we were crew kra. Specifically, Endra we are 2 p.m. Na me ko family bawo school. With the traffic more till 4 p.m. because unfortunately between Boost and Bola Junction hono. Na kwan no kitu bi bola fo na hwie bola bebre agu ho na car ba ko so access the right side now unfortunately omo ba no be ma omo ye kom so kwan no na kwan ni see for almost an hour ni gina fako me ye short video kra upload on social media very very pathetic as I can rap and if I the secret say wow so fako bia no either so be ko fa to so na to be fa sokoban. And as we speak, Sokoban Wood Village, car no echo holding na car echo entiminko. From Boost, Eba CC, I mean, no Cassadia can't. From Boost, Eba will be our offer will be, and that is any panel and sign copy before from far. It's up to and cars and Namso resident, the other alternative route, Hinfa. Either say over Wood Village, I could pay Sokoban. And I say over the same Bola Junction, Akwakusi Atonsu through Chapa Treho. When I over to me, but say, oh, funny say about the over Guinea Junction, Cassie, Ediaba would be here, Eddie, so with me for this year. Wow. Observe, Ujoine here, I Akoma 87.9 FM, and Elvis Edin come up from Sokoban Wood Village. More area, of course. The road is blocked. They totally baby and that is a very serious situation. And from Enra, just say, Abobo ya for do no kind of car, no much no much money man de gu kwanim. And the answer omo akra na omo ben no mu hwie good at na kwan nsan ye. It's balance. Oh, they one of my videos. I be say Abobo ya bako I say oh ya theater na me pan say omo maka ni nyina ye den. If you best so nuka crab man it media day. Try in one of the videos I may take care of video endra. But sir, Sakwano na ya got as a we are not contractor so also. To some extent, but not this specific it is a holiday and for now. A Honda money from Boost or ABC Kuwait Junction holiday from Boost to Kuwait Junction area holding no ya nyan she ABC and run now watch this. Elvis, mama now I say now say how we Usha said ya abobo ya for here. Now watch this. No more air cartoon, no more pia. And this is what we see. Ya wo Asqua Metropolitan Assembly authorities ewa municipal assembly an kombe me a check say abobo ya for nam kwan so a ehwe wi gu nyina and these boys we know them
bola na sanso no de wo mo hwe bola no na sanso no ye ndo mo nkodu no mo hwe ni nyina de gu kwan so kan poto na ye kan say ya no obi ti ba bi no aka dia poto no aka sa ye nyina yeso ni ye na boy no but me one of the residents our area doctor so is Dr. Victor onona Kumasi nyina open scan and all the laboratory services are so use in charge. Doctor, good morning. Oh, good morning. Me pacho wo say o area or situation it is say Kofi Akante. Me ti hobio. Akoma sa your friend say abobo ya for no. Me a me ti abinom. Ko dumam ana me pre dumam Kofi a. No mo say we na me de me camera. Me wo pictures be bre wo me phone so. Me twa mo say me koba. That's one sister we na. Me do mo be to Facebook and on social media. I thought the people are me now. Mamu sister we ni nyina ansa na me to me car. I just say nobody monitors them. Whatever they do, omo akwa no omo hwe gu ho. No omo ko. Nobody. Akoma FM. And you see, with due respect, the assemblyman no, or not your honor, can be me bufui. Where your friend is like, your more scrap dealing no. Almost the scrap sports no mame pahama. Eko bubu away you know. Assemblyman small bi. Eba name fie. Eba catch them say. Those people are buying light. Almost on light bulb, street light bulb at the mamo. Into me or oh, I see. Yeah. Just a woman didn't say who no. Jawamu because I'm to street. Street light. Eddie Ama community into one block. No. Only my assemblyman and Mr. Prano. Na mene no kasa o so. Me the hammer. Eko bubu mu strikers no. But assemblyman no, they went and complained to the assemblyman. And assemblyman no suma obi. That person came to my house twice. And I'm so here, both there. And they are making the residential area so dirty, the road is bad. It's me Akoma FM. Maybe do mama, because Farwood Village. I'm a see Dabai. Before I come to town, I vowed never to pass there again. And there is one danger looming there. Bridge be honum. Okay. Bridge, you know, bubu. But people are not seeing it. There's a big danger there. And teacher said this thing has been going on from assembly member, the authorities, and this is what we continue to go through. Anyway, doctor, my was say, but so we a problem. Yes, Kofi. Oh, can you say ya? Obi be tena baby no akeka ne yope but me worry ne say so enkofo we uja wo mo a de on pe bia Kofi don pe bi on be ye on say omo te sa moto yi so a Kofi omo say omo te car kesiem but enwura no a Kofi omo edesesa no in a way no eboa community no but say ye behwe nanka empanifo a protect omo na ye hu say oh mamu fa nwura ngu kwan so odi guso agina mo fomoto no esi form na sesa enwura no ade ye bebo ba sankrofo ni nyina no Kofi omo be ye sa adwuma no omo nye omo adwuma no ana omo ye adwuma foforo Kofi adwuma omo ye ni nyina ye adwuma ebebo omo ankasa botom ana this time around sankrofo no a Kofi omo ya police fo anka eso nkomo hwe say say nipa we o twamu a egura ne to form a yenyina na nkonse sengura no community police akajetia na ede adum na ede central market na ede na KMA na assemblies ni awdo de omo ba good the central business district a wo mo nya hwedi omo ya ne so omo jeje ma ntade no omo akwa kotua 20 cities ama omo no omo age ono kwa etia mokom no obo ma na wo kọ no oba isa bright hwamani yes eno ne enim ye. When you have people walking in the street, and they want to ball a fin we are all watching them. Now, say America say, I won't say if you know I'm a fan of my yanko a doom. Okay.
na kɔhwɛ sɛdeɛ central market adum ɛnɛ no pay bɔdeɛ banche nneɛma yɛ di ni fia Jesus Christ sampan central market fi agu Kumasi Montane so oh Anchi Obi Kumasi abɔnten so na no pay me hwɛ ni sei Obi we ta de ene de kakra o Akoma FM. meba enti we yɛ hefa no baby abola egu ɛyɛ wɔku enu so no ɛyɛ hefa Obi Central Market one no on za otra ana ka na fa so mana amem wɔ fɔn wɔ sa no hwɛ sana Jesus Christ adwuma ko so anu ko ɛsɛ kɔ na ka sa pake wɔ nkyɛn yeah enti me ba Jesus we are there obeka se ball upon yes enti we na ɔkɔ gyina wo twae ɛmɔ Obi enye easy enye easy ko ene blada no papa na ube pie Kumasi Mountain so Jack adeɛ no kora bɔn studio ha na Obi opani bi betwa mu ha na ohu no gyina no ahwɛ saa no oboni ɔwusu ni ti saa ɔbɛwusu ni ti we are sick awurade Yesu deɛ me hwɛ nie just say yare pa de ebridio me ba obi bag ɔbɛfa akɔ anase wɛri gu asɛe pause video no ma me pause no uhu abeka sɛ obi nneɔma a wahyehyɛ a ɔde tu kwa na ebia egya nneɔma a wabeyi egu a ɔbɛtɔn yɔ yabɔ ne boa na ɛde abɛyi si hɔ Auntie, the Ayahui straight from the Central Business District of Kumasi Adum. Kofi every baby Kumasi even in Central Business District, Central Market. I want anymore street in the main road anymore. Come here, say so be every baby. According to my bedroom now on Namkoma or Nampe, we are near baby. I took him baby. I quite hope and I saw about the engine Egua. We are a hostem pa, are a hostem, and pay. I was Central Market. Now, we have video now, Miss I said to Roman Hill. Now, we have Roman Hill now. Yeah, my minimum Mokofa board, dear, Banchi, Meko, tomatoes, near the noir. We have that video now. Omunina, the Japana, Paufi, a police station anymore, Bano, Kawako, Zuria. Now, say free Zuria, at the other side, or left side, air by Roman Hill. Honomoa. Idea or magic holding in alpha pavement in so dear a body a bunch any body who are yet to chat bunch who are yet to chat and nobody are holding in the alpha a what dear one more I just offer coin or magic holding in alpha and a person dear what she papa come here and send your cost of Dr. Mensa baby a temono and one of them pay body for bunch me and to see how we free race course and on my babagu. Things are falling apart and the center can no more be holding. Just a bit basa. Oh no. It's me back. Bola na esi oven bus in chain. I was our store anymore. Take me back there. I hear from the person. Pause. Go back and pause that video. Me person me I hear fan no. Baby, video na mama Kofi Bola na home Akuja man bring that video first no Bola kese bebre Kofi ano de ayi kumawu ene even say we free junction so na baby a man to bayre no me bo asante atinwu abang no no pesi de ho no mo a baby a kumawu forecast ni gra no I'm say go what ben Kofi efu kana me bu onom
you can in the buona ube du abu sa ma no atese mu ye tia omutia ka se be o ma be fa de akọ edu anyumre be no nu mu okọ no a omo omrante o megina abedi diska se be adetia na nkoma ba be fa den so mu diska ni wi a no mo je du onya ade a wono be fa eno ade so mo bo no a bo ansana o ma be sita bola na fia na wo he enka eyi wo ha ofi awe hosem na nko mukra ti center ebe ya nko mukwa container no emesi ha na nka bola ne ba straight away na ko container ni ba we di antisa omuji bola ni bisom ha na wa can you imagine so na chance a FK any center is mu ba no kofi enye ni kasem kra enso eyade a container na mu nfa ma tikane do mu nfa ba jeje na eduru anyumre na time so so be bola ne dia na mo de container na ba na emrante na sa de two bola no e de gu container ni inside say the container ni besia na nka bola e ba na ekom na nka ne kwa ni ato ahuni bi nso kakra no ene antisa bola ni na container uhunu no e wo center market ni na se kofi awe ho sempa e wa ha wo bedu a ye ma me no mo te a ediga no enye ije ka wo obi animu a obi animu amonyomonyo obi animu amonyomonyo because enye adie nika enye adie nika wo Kumasi nzinzi atefo mutimi se ura oba Facebook page na oba behwe ne ye hwe a hwa yene ya ne ye ha ye ho wo Kumasi because the leader na ote ono sa fiu ontena mu bio onfa hompo Akoma na sa ha na ye ka no go through na ye jiji sika se o ye ba be fam bola ye wi an ye ja bola na ye si wo hwe botto pa ni fi toilet janai hwe nsu a etene etebo mo hwe etene. And this is Kumasi for you, the garden city of Ghana. E wie ne kan say ani enya kwabrane to no aba be keka ne nsamwa woko all because it is about us enye oman no enye Kumasi na busa for wo hwe pass from last week na bola si Kumasi the central business district na sisi pudio ye nya obi a obeyi di afiri wa say because ye tuan kwofo nso ka say munyi ye bola no emfiri ho mayen so omo di firi won so kokuwe ta no budu kwam anu ma hwe agu and when you have lost oman amra no anya adwuma obi a o ye di ope nti meba o efiri central market anim ho eba befa kotwa otikokko so statue ni nchen o mame a woni kwa wura kejetia new market tunnel na se ho no twa ho ni nyina mame because minim se ho so ya no mo boaboa efi pudio di si ho gobi e hono ndi are de anope ni bae no meka se e ho de enna no pe na ye kakra sanze bi do na ma ni bi o mo prapra o se montem no ma prapra but he put the last week and bet you hono no last week de nya kra bara no pe e hono ye but u free wo wura mu a wo di wani central market ano pavement ni so abesi tabi a wala ketie wo no e hono na enya kra sa street ni mo ba sei ena ni de kofi enya ni ka no enye kra na me bo a man reaction drivers are echo ye betu ni binu makasa almost saying obi ma me ne ya ma me no bi wa enim komo na ye muso omo so portable Ghana ko adwumadi na ma hudo a ekoso e wa ha sei ma me Akoma FM so na boko de ene adu minim sa mo tie bibia bola nso de tinu hina no ha ye ada na tinu basa bola ya kan bro 1 year boy tinu ba gigi ka no mo ja bola no mo ko ebi akaka ni de tu ansa na maji uska charge enso we de nya sawo wo mu tu bola ni nyina de gu ana maji uska no mo ja bola no ko ya ka ibe me ko ka no mbebo ye bola ni tutu ba bia no ma ko charge no mbi nyina de sumu ya ka mu atema ya ka mu nje ba se miti obe na se ansa no mabe we di ta de ko ni me ka no ma ta bola bi ye na de be ba de ka ho enne je nya be sa de ka ho on ba chi ti ba bia de ka ho di ta na Kovi we aye hui o si enne de be sa ba de ka nti imagine say
sɛ ne deɛ bɛka ho na sɛ ɔkyena hɔ ma mɛfa a na nhwɛ yi a na ne tenten no ɛne kaa sɛsia no koraa bɛyɛ pɛ kɔ baabi a aduru no ɛwɔ soro papaapa na mebo nti wɔn se hwan nom na gyegye wɔn sika no wɔn na tua me sika me binom anaasɛ hwan na bɛgyegye wɔn sika boys no ayi wɔn aka ayi boys bi possible nim so wɔn yɛ adwuma wɔ bɔɔla ne wo so wɔn yɛ adwuma yɛ nim edu enyimire bi a na wɔn ade wɔn yɛ bɛyɛ 7 na wɔn ade gyina na mebo charge wi anua no wɔn fa mu kan na wɔn asɔre da na wɔn kɔ na aka wɔn atabu 1 year ni aka wɔn atene ka wɔn fi yɛ ɛna anu kɔ deɛ kɔkan kɔ wɔn bɛbu yɛ wɔ ha sɛ yɛ nyɛ adwuma okay yɛ me nya bɛka deɛ ha yɛ akyerɛ wɔn yes we da mun na mun ka na me ba awo sa boys no ba jimis ka won free care me anase o mu free he ye de ni ba bi o mu free ye ni ba bi o mu free a o mu de ball ani be go ni so mu free ye de ntimi ntire ba bi o mu free enti me ba ball no ye mo na mo ball amu ye ana mo digu ana o mu se free ba bi na ba be gu ho me pesa me ti ase Akoma FM eye de enye ye ball wọ́n mú jìjì sí bẹ̀ẹ̀dì ya ní ọmọ abuwa ní ọmọ bẹ̀ẹ̀dì jùlọ. na wọ́n pra mo di kobi. yẹ pla yẹ titire fẹ́ẹ̀ yà bọ́ọ̀lù káà ní bá ní èdè ẹ̀dùnmọ̀ yìí ní ẹ̀ta òkú yẹ bẹ́ẹ̀ bá nùkọ́ ná bọ́ọ̀lù yà àmà. Akoma FM. yẹ wọ́n bá pàà pẹpẹ ẹ̀nà nùkọ́ de afọ yẹ ní wọ́n mu yẹ kìtìwà wọ́n mú bó yẹ kọ́ra yẹ jẹ́ ẹ̀kyerẹ́ yìí Akoma FM. It's where me give you the kind of woman you say, a white man. Kofi, the issue is a man telling by this canal. And can also almost say, ma, and you men are kind of a funnel. Now, a man is in the other ball and the who maybe I have the camel. And on this problem, but you need to tell me as to tell me the sanitation department. And say, I'm going to and also, and also, a shiny be and a this problem bad here. But I just say, you payment for 18 common. Now, you Akoma FM. Ball and the opening them watching about my what you call my friend. Now, and no matter say, a casual. You probably have one among the private. na me ba entry yeah me ba enti o mu di dwa o bola no ho a o mo ye bibia o bola o mu nsuro yade We are moving. I am moving to say, I really got to say, Mohat, Mukuso. Akoma FM. Every night, or more party that no problem and tell me. Na me ba me hwe bola no baako over basket ho na ya boa no afiri sura de sania adai edisai menti ase adu bola na bi sewa ya se be kira ha jira ado mo se e so de na bi su tara mo so de na bi so ro so ba na ko de na do ro o de na ni ya ma fra de se na do su pa mo se kana the system is not working. The system is not working. Sampai Anopai with all the support na ye da so hu niema we because this is not the first time I hear kefi ajigo Kumasi o. Somebody must seems to be working. Entry ma me na wase na me nya o. We say Kofi we dey say we nya hu hwe bra see am na so amidwom na ye ba be du so amidwom ho no de a Bemena on Facebook page ubetimi and send them videos. Also Kofi Brass wa midwem adorable Joe. Na wose so midwem time crache we. My yanko Caesar ho Caesar. Yeah, Caesar me bato who wa him fast here. Kofi me no kata me wo Dr. Mensa bro no I from Poor Market.
ɛna no wɔ na sɛ kofi no ka sɛ edin no na honam sɛ market ball aka ho de dɛ so audi sɛ ɛnyɛ bɛtɛ na agyadifoɔ no sɛ ɔmo de ɔmo nka hwee because ɔmo kasa pɛkɛ mefo sɛ ɔmo nkɔ race course ntu yɛ agorɔ kakra bi ɔmo abɛtu mu ɔde makɔ race course ntu yɛ adeɛ sɛ ɔmo bɛkɔmɛnte ama kɛ mefo no apɛsɛ ɔmo asɛn aba back ɔmo ayɛtu ɔmo sɛ ɔmo nkɔ race course na aba back na kofi ba ha yɛ kwan a ɔmo fa so di gya no ɔmo ne kaa na Akoma FM ama ansa na kaa bi abɛtu no bi sɛ wontoosi anaa obi bi a wotɔn bi a no wotwe kɔ nkyɛn na kaa no atumi atui ɛno akyi no soso bɔɔlɛs a ɔmayɛ egu mantam ha no kofi sɛ wode w'ani bɛhwɛ a na ɛnyɛ kumase ni sɛ kumase paa ni ɛna bɔɔl a yɛte hɔ na naano ɔmo ba assembly bɛka sɛ ɔmo deɛ ɔmo tɔɔ mo a na ne ehunu ahotɔ kwan a yɛho pa so tɔ yɛ ɛwɔ kumase abɔnten so bɔɔl a asɛ ha makin kyɛ sɛ baabi a ɔbɛfɛ deɛ wontuu nan baako mmienu a wonhu sɛ bɔɔl a yɛmmoa no egu baabi we am I say a dead body bishop on Obiase. Almost sɛ ɔmo nkɔ race course na nam sɛ ɔmo nkɔ race course nti no sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo kɔmɛnti wɔ ho sisi yɛ a kee me bɛka sɛ ɔmo sɛ bɛka sɛ ɔmo nkɔ race course a ɔmo ankɔ nsi ɛna mo sa report yɛ nti ɔmo deɛ ɔmo mmiri ɔmo ano na ɔmo hɛ di nhyɛ nyankopɔn bɛboa mo na nka market yɛ a ɔmo yɛ no ɔmo tumi ayɛ awie na nka agya obi atumi akɔhyɛ na kofi ɛha ɛnyɛ nika baako sɛ mpo ɛnka Udi akyire sɛ meba ɛyɛ Dr. Mensa Bola Market na wɔn ankama bɛtɛ bi. Ɛti kyɛ sɛ ɛhɔ a yɛtɔn aduane yɛtɔn aduane bibia bi wɔ hɔ a yɛtɔn na manfoɔ tɔ ɛne yɛte ho. Kofi kyɛ sɛ bibia a yɛtɔ edi ɛkɔ yɛn numu biara no yɛtɔ bi wɔ ha na wobɛhwɛ sɛdeɛ nipa ti aba apere so anɔpa yi afei na binom a wɔkɔtɔ abɛtɔn ɔmo nsusu a sɛde nnu ade a yɛantɔ ɔmo de baare ɛne wɔn de asɛe a yɛtɔ agu a ɛnyɛ ade a ɛwɔ sɛ nkakeɛ mehwɛ ɛma sɛ afi wei sei ɛnkɔfe the whole Kumasi even though kura no ɛyɛ central Kumasi ankatankata ɛnka ɛyɛ sɛ nkakeɛ mehwɛ yɛ bibi pa hɔ nanso so deɛ na ɔmo yɛ ne nyinaa kɔyɛ nhwɛbi ada aduane bi a yɛ bibi a kofi ɛsɛ obi wɔ fam a ɛnyɛ sɛ table so fam ha ɛne yɛtɔn no kyɛ sɛ ɔmo a motɔn nnuane na ɛwɔ hɔ nso yi ọmụ ọmụtọn enyane sẹ bayerẹ tomato jẹni asusudeɛ ne abrade ne nyinaa deɛ ɛha ɛna ɔba a wobɛnya fi nanso so meka no kakyerɛw sɛ sɛ bi aduane a yɛtɔn anka ebi table a yɛbɛgu table so anaa baabi kakra bi ne ɛnyɛ no sasa yɛde yɛde bɔtɔ so fam a na yɛsiesie no ɔsoro na yɛatɔn na wei ɛne kura yɛtim nti kyɛ sɛ nipa ne te ha na efi nso si ne nkyɛn ɛna kaa so ɛna kyɛ sɛ fam ne nyinaa na ayɛ pɔtɔɔ ɛna nsuo tɔ na kyɛ sɛ yɛda so tim ne yɛkɔ ne yɛba. Kofi ade a yɛ me de kura no sɛ me bɛdu ha no papa no na bosunyini pɛnfo ka bosunyini na bosu a na ɔden paa ɛtɔ nanso so ɛmaa no de ade ahyehyɛ ɔmo ti ɛna ɔmo ti mu deɛ ɔtɔn kaho ti mu deɛ ɔtɔn adwene ti mu deɛ ɔtɔn bibiara ti bosunyini num ɛna afɔ ayɛ fam ha tantantan kama sɛdeɛ ɔmo pɛ no kee mefuo pɛ no pɛpɛɛpɛ ayɛ hɔ ama ɔmo ɛna mmaa no so ɔmo twi ɔmo sisi yɛ a na ɛsɛ ɔmo twi yɛ sika akɔtɔ aduane ama ɔmo na wɔyi kɔ yɛ central market ni na ɔkɔ race course deɛ a sɛdeɛ ɛhɔ deɛ ayɛ pin so ɛhɔ deɛ ɔmo nyɔɔ ɛhɔ deɛ megye di sɛ central the race course deɛ bɛyɛ ɔmo nyɔɔ no sɛ hɔ deɛ ɛnyɛ asra na metumi aka sɛ even though kura no kaa no kaa fan no yakura no kakra a kyerɛ sɛ akɛkyɛ no ɛnyɛ bebree no kura na ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ nisɔ mpanyinfoɔ nhwɛ na bibi papa bi a ɔmo bɛyɛ de aboa mmaa a ɔmo tita ɛwɔ ha deɛ yɛsrɛ ɔmo a ɔmo nyɛ mo ana mmaa no ɛɛbrɛ ɛwɔ ɛyɛ na mebo assembly no ba bɛgyegye wɔn mo kee me ba bɛgyegye wɔn mo toɔ deɛ ɛne deɛ nokorɛ ɔmo sɛ assembly no ɛnkyɛ bi a sɛ yɛ anɔ wɔtwe abo ɛnso anɔ nkono pɛpɛɛpɛ na assembly na bi ha amaya na mmeranteɛ na biri a ɔmatwe ɔmo nkrata me no mo kasa yi assembly kɔ no bi city guard kɔ na sate ba ha ɔmo pam ɔmo sɛ ɔmo nso ofiri baabi a ɔmo wɔ ɛnkɔ me no kasa yɛ n'anim a na city guard kɔ na sate ɔmo sɛ pam mmaa no afiri baabi a ɔmo wɔ no kofi ɛmaa no ho kyerɛ ɔmo Caesar maame na wase bato me bo nti wo fa Kumasi na nti gata si ne mo aye ndeti Jesus Christ acho se sa gata we no ekɔ he fa he
Mama picture no. So when after bank na Roman so hono. After bank the new ho mo gata na about sa betle for bola market no. That gata no so. Ana the entry form no, the entry form no. What a wow. Ano kwa no ba oba haya unya bibia sa na se de du be so ugu so be nti omu gunu wo ba mu kwa na aya gata ye mu no mo be hwi. Omo pe issue a bia mo take rubber into area no mo bu so mu no ma be hwie e bia ji gata ni na ko fi ni na kaka ntene a nti ni bida e bi se bonu issue die kan nu raw e pem wo te sa de ye de ansa ba otrim no na me say me ti studio hey hwe me obolo onte sa de na bon ha onte sa de meje TV ni mo bay he this is terrible. This is the massive for you. You see what toilet no. Any you, any you. Yeah, na care me there ya. Any authorities in the there. Na Kumasi any feel do come here. Say na state in there. The garden city na yeah benefit say you be here or you be proud of no. Moment to see but you na wakonya ho fia mo na ne aba na asie nkodwemu a ofin tu betimi de number sa adwa wi fi ni no ta midi yaw papa siza ma me mfa wonsia obolo Kofi who say the dangerous ehu Kofi e dangerous who say the ekoso krom sesi no Kofi say metrasidi na mehwe sampanya metima catch you say wa fairly as a mayor Kumasi Kofi because it just agin oh yes and you know afoforo no onim de onye because if we nya first time I I'm telling you Kofi o say ye tie mayor din ho o say adwuma na ye de ase ne nsa say onye Kofi yes oh as onim de onye otwon mo kwa sori anopa no akwa office na air conditioner bon na taxpayers money Kofi na ye de atwa ne ka na wasa ba fie saa bosome so na ogia ketua na odi saa Kofi o se de akoso e wodwanim no yen ka tire dwadifo ma ne se efa bi no enye bado mo so di so mo yesa Kofi ahefa na ye di dwadifo ne ko ye ense se ba ne ye de ma dwadifo ne se dwadifo ma no enkodi so e wo race course onum Kofi race course dwanu a ye de ma dwadifo no Kofi na hwa ye poto besi ne ekwa honum nyina no atete pansam ani ti se bi obi Kofi efrifie ekodi dwa race course because of say edwa no ekwa na enye ntinipa ne enkodi dwa ani ti wo mo betena kwa ho no Kofi oba no ofrifie ebedi dwa no obekọ ba bia yese memedwadifo ne ntena no ehwo no ba kodi dwa ene na Kofi am yehunu de yehunu se udu ani kire mo Dr. Mensa ehwo aye tantantan Kofi enya ma ne pe ese nkomba betena Dr. Mensa no ma didwa ebra KM4 ese omo se omo fo omini enchirem race course because edwadifo ne hunu se race course no ma nkoye ani tina mo nyina abebo dompem ewo ye Dr. Mensa no but ye kan kire ma na edidwa ewo Dr. Mensa ne se de omo ye ne nye se eye race course enya ene nkire se oba ni huni ewo dwom ho eno nkire se oba totono magu basabasa ewo gatamu na gatamu sisi Kofi so do wani kire mo alaba ubesu from Alaba traffic light na se ba ba bi o tonton bicycles no Kofi obedu gatamu nyina sisi amensu apepe afa gatani mo ma Kofi ekwan ni nyina no Kofi ensu na ayemu chaka all because ya toto no magu mo ton no ma ho no eni honi ana wo mo so omo tuato e de mo jeto no Kofi omo so entimi mfa eto no enye de eso omo de ye Kofi eni ti abre bia no na Kumase aye basa because empanifu edu omo sisia no se ankomu manage ma Kumase nte first garden city Kofi na yehu fefefe no ene uro ni kire mo adu uro ni kire mo Dr. Mensa uko Alaba Kofi ehonu mi na aye basa enka na obolownim mamen kan we just enka kire Kumase me he yesua aye yankwala no asanso ne ye wo tankers sure from tankers they from tankers ente wo fia most wa ban saman na wo saman o mfichire afu onoi ne de wo court wo Ashton Court itim de wo ko ne agu anu ase ente wo ofri ho ba odimdika munka mwo munko siesie mu fie o na ya te ho kama ya wo tankers for ba ofia yes ya wo mo a